So ayi kakra bi sɛ ɛno adeɛ meda yie. Okay. Deɛ maa meda yie ne sɛ finally Kɔtɔkɔfoɔ alaunch Fabu census na mɛbɔ IMC n'aba so. Sɛ me deɛ, Fabu census na yɛ adeɛ ɛda m'akoma so paa, ɛna ɛda m'akoma so akyɛ. Meyɛ obi a megye tum yie sɛ ɛnɛ sɛdeɛ obiara sie n'adwuma, ɛkɔn obiara fa so yɛ n'adwuma, obiara firi so, obiara adwuma yɛ sɛ onya mfasoɔ wɔ so no, saa na ɛyɛ sɛ Asante Kotoko team na yɛyɛ no. Nti me na mete ha yi, sɛ Nyame ɛto nsɛm na ɔma wo biribi na mesɛ otuo woyɛ ɔdefoɔ na yɛde Kɔtɔkɔ ma wo a, nimdeɛ no a Nyankopɔn de maa wo no a woyɛ wo a w'adwuma no a wotumi de yɛ adwuma nya sika bɛyɛ ɔdefoɔ no, sa fa saa nimdeɛ no bɛyɛ Asante Kɔtɔkɔ na Kɔtɔkɔ so nya sika. Ɛnyɛ wo wo sika no a wabɔ wo bra no a wanya no ade bɛhyɛ Kɔtɔkɔ mu. It should be the other way round. Nti Kɔtɔkɔ akɔyɛ club a da bi a meka sɛ the structure of the club, yes, ebe differ kakra with ebi a club bi te sɛ Barcelona anaa Real Madrid, but sɛdeɛ two clubs yi si tie yi, ɛne Kɔtɔkɔ difference nim anaasɛ Al Ahly. Da biara Asante Kɔtɔkɔ supporters benya opportunity biara kɔ Otumfoɔ sɛ team no deɛ mo dea, team no deɛ mo dea, team no deɛ mo dea. And it's true sɛ Kɔtɔkɔ supporters ɛde wɔn ho hyɛ Fabu census yi mu na mpo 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 mizoto sɛ nipa 50,000 ɛregister onto Fabu census na Kɔtɔkɔ yɛ sure sɛ 50,000, averagely each person etua 10 Ghana cedis busumi biara ama no akɔ Asante kɔkɔ ɛkɔ fɛs mu a, zoto ɛde Kɔtɔkɔ no bɛgyina mpɛmpɛnsoɔ bi a ɔmo a supporters no kora ɛbɛyɛ ɔmo nwanwa. Ba ne nyinaa no soso ɛyɛ leaders ɔmo bɛdi anim. Adeɛ baako a ɛsɛ yɛde hyɛ tirim no sɛ sɛdeɛ yɛyɛ football 70, 80, early 90s, saa berɛ no na Kɔtɔkɔ team ne n'afɛfoɔ Ali mo, JSK mo ne hwanhwam zoto ɛtumi ti gyina ɛbɔ wɔ Africa no, ɛnɛ yi ɔmo adi kan ɔmo kɔ ɛna Kɔtɔkɔ aka akyire ka. Ɔmo aka akyire nyinaa no zoto ɛyɛ sikasɛm, because yɛde ma obi a wɔ ne nsɛm wɔ bi na ɔba na ɔba bɛyɛ edu stage bi a supporters wɔ afɛ sika yee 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 yee, ɛyɛ sɛ yɛpam no, yɛnfa ma obi a ɔno so nim bi a edu bi bɛ supporters yɛ wɔ di sika sɛ anɔfa abu census yɛ sɛ ofa ɔfon na akɔ a wohu sika wɔ hɔ mɛboa. Nti ɛyɛ me dɛ sɛ Nana Apenkra ɛde ɛto mu nyinaa mo anim sɛ dabi ɔmo hia biribi a na ɔmo kɔ Manhyia kɔ Otumfoɔ hɔ. Ebeduru stage bi no, football sika soso nyɛ sika ketewa o. Football ɛyɛ business baako a bɛtutu ɛgye sika nkasa, especially woyɛ football club na bɛ sɛ ɔcompete yi a, ɛgye sika nkasa. Eti ne yi mɛbɔ Asante Kɔtɔkɔ IMC aba so ba ma ne nso hɔ a, because me deɛ mɛma ka sɛ baabi a yɛyɛ wɔ ɛne baabi a ɔmo a ɔmo bɔbɔ wɔ Europe wɔ no emu wa si yɛbɛto ɔmo deɛ, Nyame na ɛbɛkyerɛ baasi. Yɛ nipa ne yɛhwɛ ɔmo ne yɛhwɛ yɛ deɛ wotumi sɛ kwan no wa, na mmom yɛso yɛbɛtumi afa kwan bi so a ɔmo sika na ɔmo anya no, yɛso yɛbɛtumi anya bi. Yɛso ne yɛ deɛ appointment yɛ ɔmo yɛ wɔ IMC mu ɛyɛ, but one area so a mepɛ sɛ Asante Kɔtɔkɔ de ɔmo ani kɔ, ebi a supporters deɛ ɔmo nte aseɛ, ɛne sɛ football, football, football na yɛka no, biribiara ni hɔ a ɛwɔ football mu a ɛyɛ big asset de ma football club kyɛn footballers na ɔmo gyina park no so ɔmo bɔ bɔɔl no. Toto ne hwɛ sika yɛde to players, hwɛ sika yɛde to players. Woni sɛ Ghana ha bɛma bɔ ɔda last yi na meyɛ mekyɛke adeɛ bi, wonim sɛ even on the African transfer market, sɛ wofa Ghanaian players a ɔmo kɔ Europe kɔbɔ bɔɔl ne African players ɔmo kɔ Europe kɔbɔ bɔɔl a, it looks like Ghana de sɛ ekura no toto ɔmo a ɔmo da fam yɛ da hɔ bio. Ɛnna ɔmo generate sɛ Senegal bɛtɔ so third. Ɛnɛ Ghana ha a yɛtie, if there is a football club a wɔ generate sika paa, wonim sɛ Right to Dream, wonim sɛ Right to Dream ɔmo na generate sika paa. Eti yɛkɔ yɛn anim no, loto yɛwɔ yɛ footballers yi bi a ɔmo nso abɔ bɔ akɔ anim a, I think sɛ yɛn mo ɔmo so opportunity na ɔmo links na ɔmo wɔ no, wɔn sɛ hwɛ Right to Dream, ɔmo afa Michael Essien ɛwɔ Nordsjaelland. Ɛdeɛn na ɛbɛma wɔn afa Mike Leeson wɔ Nordsjælland? Thanks. Yɛse players coach. Aside being a players coach no, ɔsɛle how a players no, sɛ wokɔ into the top leagues wɔ Europe a, ɛkwan a ɛfa so develop ɛne sɛdeɛ wosi kɔ bɔɔ bɔɔl. Eti me feel sɛ saa players bi yɛmfa wɔn nhyehyɛ mu na wɔn nso nso linke club no to Europe, especially ɛnɛ yi a Kɔtɔkɔ sɛ yɛ investment wɔ wɔn youth team no. Ɛm sɛ to hɔ nyinaa no, wɔn ntwatwa sika, wɔn ntontɔn players no kakra na wɔn fa nya sika ɛmɛka Fabu census no. Akyɛ a ɛtoa so for bɛyɛ like 2, 3, 4, 5 years a. Afa no no. Otu bɔ sɛ afei. Okay, Kamikaze mbɛ bɛ prolong Manchester United fɔ no de wei bi aba sɛ ɔmpɛ sɛ nka few some of the days no wokasa before Zakito, because ɔmahu sɛ Zakito wie na ɔba bi ayɛ ana ɛha wɔn adwene kakra, nti Adɛn sɛ na na ɛha wɔn? mobɛtumi agrant 1 or 2 days bi na Oh, why not? Nti Zak Sɛ me deɛ. Mɛ wosɛ ɔmo ne wodi nkɔmmɔ, ebi frɛfrɛ wo na ano ɔmo kɔ ba Rodrigo asɛm no sɛ de problem bɛba ɛ sia ɔmo se nti ma yi Real Madrid ato player from Bournemouth, ɛdeɛ na ɔmo ntumi nto player. No, wɔn ntumi se. Ɛna dwumadi fɛfɛ ba ase ne nyinaa Wode ɔkyerɛ. Ne kɛseɛ no ɛfiri mu nti ɛsɛ yɛde no ase kɛseɛ ma mo because dwumadie mu ara na Obi akyerɛ me sponsorship no mu paa, but time kɔ ntia. Mo abɔ ho dawuro aboa yɛ nea ma fabu census no nso no, ɛyɛ adeɛ a ɛbɛboa yɛ sɛnea ɔbɔ agyibo kan. Ɛyɛ adeɛ bi a sɛ yɛmiani kɔ so a, ɛyɛ adeɛ a ɛbɛboa yɛ kɛse paa. Nti supporters no, yɛbɛsrɛ obiara mfa ne ho nwura mu. Nti koraa nea asa akɔfa ɛyi ɛ ɛ kabofoɔ yi, kabafoɔ yi aba yi, wɔn nso ɛna ɛbɛhwehwɛ mu, wɔyɛ sikasɛm biribiara. Wei koraa gyimatek ɛyɛ koraa no, ɛmu yɛ fine, but weinom nso bɛ mu no deɛ, ɛneɛ sika no. Tɛgye mama pam na. Dabi, ɔka wɔn sɛ wɔn nyinaa na ɛbɛyɛ Ɔnyi sika, ɔmo tua adwuma sika na ma no bom bio. aa na Ɔmo kakra agye na sika no afiri ne nsam. Kakra Na kakra. kabafoɔ no agye sika no. Aha kakra no a yɛ a na wɔde to hɔ ma yɛ no, Ɔmo ɛna akɔgye. ɛnkɔ ɛnkɔtɔ no hɔ bio. Mo nyuma agye afiri ne nsam. Aha, but ɔna sɛ neɛ yɛte na ɔyɛ mɔ hwɛhwɛadeɛ no, ɔmpepa ne nsa Sisi pa. bɛdɛ na onya ne nsa na pepa. Ne kɔ so wɔ ne percentage, ɔwɔ percentage. Na kabafoɔ so ɔpɛ sɛ. Ɛna kabafoɔ no, wɔn de ɛsɛ di wɔn na ɛbɛboa yɛ. Dabi, ɔmo bɛgye sika sɛ they will take a Wɔn commission. bɛ sponsor nti Dabi sponsorship dabi, in the obi day of akyerɛ mu, ɔmo na sponsorship. ɛbɛgye sika no, they will take a commission. Aha, bɛ wɔn deɛ no koraa deɛ, wɔn deɛ no bɛsa aba yɛ ne ayɛ hɔ. Na ɛsɛ supporters so ebɛnya bi sika no bi. Ah, yɛwɔ yɛ percentage wɔ mu dadaada aho, na yɛ deɛ nea ntɔkye no, yɛ deɛ no nea ɛkɔ yi bi ɛde kɔtɔɔ bus na a yɛsɛ yɛ ti mu no. Ɔfa asɛm foforɔ aba. Aha, nti yɛ bus no. Yɛda ase. Ayɛ sika naa bio. Mate aseɛ. Yɛyɛ mu 20% ɛne yɛde kɔtɔɔ Oh, bus okay, no. okay, Ah, okay. It's on record. Sina, meda ase pii. Oh.